Na the asanso abetodwa wa santimantem ho no Kwadaso Agric Nzema Junction ene Kwadaso Kasee ene no so ene pragia konya kwansia nipa mienu ane wo pragia nim no ba bi omoda no enye kra Komase msemre kakra ni ena me report to accident bi maamo ewo odi free Agric Junction la sabo esane abagomase ni nsuo mu ho no ebra na pragia bi afama mi bi a ofiri adwuma wapon adwuma wo ba fie na private car bi nso abranti bi a we fitani a wakono ne nsa abora omu wani giemu a ode bi kum omu wo nsuo mu ha oba otra nsuo no ba wo yese de oba ngomase kro ni mu no Roma dan kasie bi esi ofiri Agric Junction ba won sabonkum so no ne yesanya ne ntiese cargo car a omu ye delivery door to door yi bi enso akotwia fa pragia bi so ebra pragia no ababa bi a odi dwa wakofa ne mo ne kanise ne maku nti wabe pake nchen ho a wo bi na cargo car na abe bo pragia ni mama isi ha me no kase de get no unconscious na koto Roma Catholic Hospital ne wo praise in Tubet wo sisi ya na emzo he video na me dia send wo na guy na no wo hye yellow na etwi pragia na wo ti pragia ni na yes ano na ayese wo kasa no ho a wo ti bat ontimi nkasa nti ma omomo ndi nso ogu nso kakra ma yede no ko hospital nti yede no ko hospital ndi asatena ndi omsi se de ne kasa na ba nti na de wo ho na Agric Komase